Macho kwade TV sunie. Mbra so say the Bible musima ya tini din angels ebremo. Na edi ameje so Felicity mato me sa frɛ Reverend Ajay Kwade. Reverend Yama Akwaba. Meje so mini aba. Na pom ti sen. Oba de adaruma. Okay. Actually ya ka say angels ya ka say angels are as training sen. Ma me na se na me nsanche otiefo bi. Ya ka say bofo a mo na ya mo poto. Kasa na o kan ye frɛ no poto kasa. Yetwi ye kasa no ye akanfo. So ye bunu ni na pantini ya asantini bia no o ya akanni. Ntinu ye kasa no ye frɛ no twi. Kasa ye kasa no ye twi. Kasa na o kan ya poto nti ye kan se poto kasa. Poto kasa ne ka angels. But ye akanfo a yetwi ye kasa mu die ye frɛ no bofo. Ye nya free word boafo ana say kasa ye frɛ no boafo ho. Sa ahonhom no ana say o kasa angels ana say abofo a omo ye ahonhom a obo ade nyankopɔn twedi ampɔnkɔ ambasa yi adom e de adom nipa say ommeboae sabi ekusa bi nya adu wontimi nkofa otumfo ana wontimi nkofa techiman man hene ana doma hene ana gamanche na wonkosoma no even though no kura soma ono ankasa mba obesoma obi na aba wonchen ntinu sa na nyankopɔn twedi ampɔnso te owo abofo a omo eye broni beka mediators omo hye nipa ene nyankopɔn tam a omo soma omo dabia ni dabia say omo mra ye nchen na omo mfa muaye mre na omo nso efiri yeso ye nchen edi muaye ekomo nyankopɔn binya ba de tie nie say obetena ase asase so abom pae na wanfa mpae no amfa bofo so no eya edin pa say ubetimi anya bofo a ana nyankopɔn twedi ampɔn obetie wasam na se bofo gye mpae say odi kɔ a ya na ema wo ho ye ha say nyankopɔn twedi ampɔn obetie wasam nti obi sam say kasa abofo ya nkurofo bi ana honhom a omo hye nipa ene nyankopɔn finfini ya den krato koma nyankopɔn na gye krato firi nyankopɔn ho so e de bre nipa desani ikanka na wona yesuntum mu adwuma ne wona wonye suntum mu adwuma nyina no ade a eye edi akagina mu ana say eji emu ya edekọ ana honhom mo je emu ya edekọ no wo ne abofo da bia ya bo ndi abo no ntu bi se ma abofo a esankofo ya na from abofo. Okay, Reverend medawasi pam na kwan be so na ebefa so ehu sa angels we ya ka ho ye ka omo ho asemi angels ya ka omo asemi de ensem bebre so ka so hu angels ya wona apese hu na opese hu no but ye wo say angel ankasa den hu adi de akiro e wo kwan be so me da say de di kan no say opese hu bofo a ye obi be friend introduction ana say yikire e wo say bia o TV am from cameras am ba hai muko hu mi TV station bi na discover me ana hu mi na musum di hu mi na ma ba ha say num ne so say sana bofo nso asem tie so person hu bofo bi a agi say bofo obi nso ono tikita sa bofo ni bi na we introduce di ama sa bofo no but what I say until say o person hu bofo a agi say bia obi okita bofo ni bi na ono so wode sabofo ni bi amawo na woni na tinye di nkomo anye sa di se bi onyankopon twedi ampon na ngasa na di hunu ni hunu yemu no na ono ankasa agya bi amawo se oni ni nkodi nkomo ana se omra wo nchen ana se opeso wonya bi na wonya bi ana wode adom wache wo kwa na wode nya if not that edin se wonam kwa akwa na opese wo hu na hu enye easy sa ye hunu hu sa ntu bi se kwan efa so nya kwan ba ko ne se nyankopɔn besoma na mana ba wonchen ehwe Sodom ni Gomora nyankopɔn soma bofo ni twam no na Abraham hu omo pai fa Abraham na omo koda omo adi so omo ya bofo adwuma se na nyame aso ho se omo koye Sodom ni Gomora enti omo ankasa omo kom ba bi no pai fa Abraham no ma omo kodi omo komo na Abraham no omo di komo omo ye eno no omo ne pe se omo hu Abraham na Abraham hu omo na omo akoba ne sa yo papa bi ye friend Samson na ni maame ekwa afuom ne papa de di manu kodu afuom no ne yen kodu afuom no na manu ankwa afuom enti odo hese bofo bi apie ni so maame na mfre bofo no bet bofo na nkasa ne pie maame ne so no so obewo ababe mai obeya rasta me nfa yiwan yi ni ti mema ne nom nsa mema ne nyesei bofo na nkasa bofo no bisa papa ne baaye no bofo ne kansa no obisa se chiremudi
na se eyiyi mamia na maba aba beda mo ase bofo no ka che se me din die me mo what I say me ade na obi se me din a eyehu saa enti ye abofo ni bi wo a ono na da ne ho adi kirew ye obi so wo a bra ye bom paye no o bom paye ahotefo kwan so a wo kita bible no me hwe bible ni Revelations 8 verse number 2 adisem ngoma no ti nwotwe ne yi mu mienu atifi asem no watworo se ahotefo mpaibo we wonya hotu ni a wontimi mbom paye we bi sa ntiti asem ni ye o se na mehunu abofo baaso a wogirigina nyankopon anim no na omema won totorobento nso na obofo foforo ba begina aforebo cha ne ho wokura sikahwem kuruwa na oma won nuhwem pii meba so oma won nuhwem pii se onfanka ahotewfo nyina mpaibo ho sika aforebo cha a esi ohwam no so no na nuhwam no musie ka ahotefo mpaibo furu kosi onyankopon anim enti angels no omo aduane omudi ba ko ne musie sa yes ba ko ani musie e na bible ni kan nti so bompae na mpae na wo bo no musie ni ma haya obaye haya African lodge for aso e ai wotichi man se lodge for be bompae pa na musie nka ho da bi adentia esan se ye pese abofo no agi mpae bo e de komu twedi ampo nyankopon African lodge for ye mompae mfa Yesu so ye mompae mfa nyankopon Muhammad so ye mompae mfa obia so ye bompae de fa nyankopon abofo so se ya abofo tuntum se ya abofo fufu ye de hian se abofo no onni ewu ana ompre on ha ye ne yemba na saa abofo no ya age omo na fe ye de omo aka ya bra bo ho na fe ye no mo ekobum entinu ubisa me abofo kwa be fa so ahunu omo ni kwa be fa ba ko se wo bompae be use candle ni incense mo dia bompae obetimi anya bisa ma na yi ana se ono ankasa nyankopon pe na omo wanya bi ana se angel na ankasa hu se me do nipa wi na omo wanya bi na emom ye guardian angels na ya aka no enye ise se obehu guardian angel da bi bia wona wakohwe no ene wahunu no na emom se da bofo tie no unless wo kohwe omo if not unhom se ye bofo tuntum ana se bofo fufu no untimi enya bisa ma ne nyi. Okay, Reverend. What can say me wo mu say? Answer na betima hu angels no betima so candles na dey ba emre bi atwa bi ka kire me say so so candle na the bonfire to say o free saint. Yes, it say o ka say betima so candles a bonfire hu angels menti ase yie papa. Okay, say ba o kan bible na ukodu ba bi na ya twere kanea bia no ejina ho ma candle yes so candle at the bonfire man yie candles yes so candles at the bonfire man yie ma ye hwade we hwade Luke 2 verse number 22 o say na what the Yesu ko Jerusalem okay na wo me ga me ko he Zakaria de no ema we Yesu de no we Yesu ele ni ko asori fi ma ko he Zakaria de no Zakaria obabewo Elizabeth ebabewo John the Baptist ombawo John the Baptist no de koba ye nyina ne se bofo no de John ebaaye no na ewo se papa no ye bibi e de ma John but all yes ade de ma John no na afi bofo na ono no ekasa no bofo no ebuofu bofo no bufu ya pe na Zakaria mum atomum Zakaria na oba be akoda no na watomum what I say so mama hwehwe me pese me hwe quotation ma na Yesu awo mama ko hwe John awo ne ma Yohanes boni no awo ho nkomhye as time goes on me hwe ma na yato aso so your angels no babia ne adwuma oye yo de ono no ohwe awo o send message o sayare oyewe nti obi anju bia onim no obia na adwuma oye so it say aban adwuma government work so it's a government work your police for adwuma your soldier for adwuma your fire service for adwuma your doctors adwuma your teachers adwuma so sana angels no so no omo so omo tie obia na adwuma
ɔyɛ ɛwɔ nyankopɔn nkyɛn. Okay. Reverend, that's ye pa. Sa angel so ya wakyerɛ ɔmo mu nyinaa mepɛ sɛ mehu sɛ ɔmo yɛ dodoɔ sɛn saa angel so yɛ ka ɔmo ho asɛm ɔmo yɛ dodoɔ sɛn. Angels ankasa deɛ yɛbɛka sɛ ɔmo yɛ uncountable yɛntumi nkan ɔmo sɛ wiase nipa ɔkasa ɔkan kora still wobɛyɛ mistake wobɛgya bi wɔ mu anhwɛ a wonkɔkan bi. Sure, yɛnim ɔmo dodoɔ angels deɛ woka sɛ wonim ɔmo dodoɔ but yɛwɔ ebia 7 archangels ɛwɔ hɔnom na mmom under any 7 archangels no yɛwɔ obia ne adwuma ɔyɛ ɛna moreover yɛwɔ black ɛne white. ɔn sɛ yɛ nananom akɔmfoɔ ne abosomfoɔ no bi wɔ hɔ na sɛ bosom ba ne so a ɔde bidie tuntum yɛ nanim anaa mɔtɔ ɛyɛ nanim saa bɔfoɔ no ɔno yɛ bɔfoɔ tuntum ɛna yɛwɔ bɔfoɔ a ɔno so yɛ fufuo sɛ ɔbɛyɛ nananom so a ɔno nso wɔde adeɛ fufuo ɛyɛ nanim hyire anaasɛ powder ɛyɛ nanim ɔno nso na ɔhyɛ abɔfoɔ fufuo n'ase nti abɔfoɔ no yɛwɔ mu mmienu yɛwɔ mu wɔ tuntum side na yɛwɔ mu wɔ fufuo nso side so tuntumfoɔ no wọn sɛ yɛ bibifoɔ no sɛbisɛbi yɛn pɛ ekurum adeɛ. ɛne deɛ yɛ na ɔkɔrɛ. sɛ yɛn nana bi kɔm sɛsie yi a wɔyɛ spiritualist ana wɔyɛ sunsun mu dwumayɛni bɛrisɔfo bi nso yɛ sunsun mu dwumayɛni a ɔno deɛ kora ahohom bi ama no so bi kɔ ɔyɛ preacher man kɛkɛ onye diifoɔ adiifoɔ no ɔmo so ba ne akɔmfoɔ no difference bi anim. Sure deɛ diifoɔ bɛyɛ no kɔmfoɔ tumi yɛ ma no yɛ yi deɛ kɔmfoɔ bɛyɛ no sɔfo diifoɔ tumi yɛ asɔfo dwuma no yɛwɔ prophet. Evangelist, pastor, apostle, teacher, 5. Teacher no, ono onshenkom. Omo yɛ sunsun mu adwuma omo yɛ prophet form. Omo de bibia me ebia me kita tano sekan. What I say? Aha. Moses oyedifo a oba no, ono nso ye ma ne poma. Sa Elisha oba no ye ma ne ngusuo gudam. What I say? Ye ma ne ngusuo. So obia ne ade a yɛ de man sɛ onkita anadeɛ ɔba sɛ ɔba bɛyɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ne symbol ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ diifoɔ but yɛ nananom so no obia ne suman ne suntum ho adeɛ a ekita na go sɛ wei ɔyɛ diifoɔ anaasɛ ɔyɛ wei anaasɛ ɔyɛ wei ɔn sɛ dɛm kyerɛ no aha so angels no yɛ nananom na ɔmo yusu bi dida ansa na aborɔfo no koraa ba ha bɛ na ɔmo frɛ ɔmo abɔfoɔ enti bɔfoɔ sane si yɛ nana bi so a yɛn ka ne bosom which ya fa ne sɛ adeɛ huhuhu bi kuntan bi a ɛmwa ana musuo adeɛ bi no abɔfoɔ no nyinaa no yɛwɔ nsuo so bɔfoɔ oka revelations a ɔsɛ na mehu ɔbɔfoɔ a na ɔfiri nsuo nim a ɔyɛ nsuo so bɔfoɔ nti yɛwɔ bɔfoɔ a ɔte nsuo mu nti sɛ bɔfoɔ tumi tena nsuo mu die a ɛne ɛta no te nsuo mu o ankobra na yɛka no ɛyɛ nsuo ndi na ɛdi ankobra no honhom na ɔte mu no na ɛfɛ na ankobra ana ɛfɛ na ankobra ɔyɛ nyankopɔn bɔfoɔ saa watuma se nti honhom na ɔmo te nsuo mu no ɛni nti a yɛ asɔfoɔ no sɛ obi sakyɛ na no ɔbɛbɔ so a yɛde ne kɔma saa honhom no sɛ ɔnhoro ne ho fi no watumi di Yesu akyi nti Yesu ba wiase no ɔno so yɛde ne kɔ nsuo mu ɛkɔ ɔhoro ne ho fi nti bɔfoɔ a na ɔno so te nsuo nim no ɔno so ɛfa yɛ a ɔhoro Yesu ho fi sɛ de bɛyɛ a ɔno nso obetumi aba since a waba nipa tibiam ne deɛ yɛfaa ne sɛ efi wɔ ne ho ɛgye ne kɔ nsuom ɛkɔ ɔhoro ne ho fi nti nsuo ahohom a ɛwɔ ha ne nya a yɛfrɛ no bosom sɛ yɛ tano sɛ yɛ antoa sɛ yɛ ankobra sɛ yɛ densu sɛ yɛ subi nsuo bia no honhom na ɛtim no ɛyɛ Nyankopɔn honhom what I say ɛno nso ɛyɛ bɔfoɔ ne bi na yɛwɔ abɔfoɔ ne bi nso wɔ a ɔmo nso tumi di ewu ɔmo na ɛfrɛ ɔmo blacks no yɛn nananom frɛ ɔmo suman abrafoɔ ɛka sɛ abrafoɔ ne ɔmo a ahemfo wɔ ɔmo twitwa nkokɔ ne nnwan no ɔmo na ɛfrɛ ɔmo abrafoɔ nti suman abrafoɔ no ɔno deɛ ɔno na ɛfrɛ no de bodua yɛmfa nsu suman yɛ bodua sɛ ɔde nsu suman bodua ɔde tano bodua a tano no ɔmfi deɛ ɔkɔ fi no ɛyɛ bi abɔkyerewa saa wate ase nti nti ɔno no tano no yɛ bosom fufuo ɛna abɔkyerewa no yɛ suman abrafoɔ nti saa na ho asɛm ɔmo nyinaa yɛ abɔfoɔ bɛyɛ yɛ nim just enrada mpanifo bi baase no na ɔmo ka sɛ ɔkɔ baabi na nka amrobes bi wia no ɛna ɔtiam frɛ bɔhyoro but ɔba life
nipa tibiem ebe se ewu omo omba ha ombedi adanse bet uko ka asem we sisi ebe ka so oh eye bosom eye musuo eye ne de no kre bet ye wa bofo bi se Gabriel ne omo makeka omo da mo adi kire nipa ene de nye boni but ye de na okoda ne ho adi kire nipa ne eye boni what I say enti your white side and your black side Bible say you can say time ye be too soul ade so na Nyankopon te so na ohwedi abse na Nyankopon honhom sif Nyankopon soma honhom mone e ma ne sifom se onko ha soul na Nyankopon honhom mone sane ba soul so se Nyankopon honhom mone sane ba soul so a Nyankopon honhom mone no heaven what want sa omo lodu honhom mone no muguo not like that omo so angels a omo so eka black side no ho eto da say me pobia soma no ama na akosha difo no no hye nkomtro Bible so na tro honhom ka say Awurade Nyankopon me wo nche wo heaven ha o nti soma me tro honhom okopede o heaven what I say enti wo nyina ya honhom a omo ni Nyankopon nam omo nyina ya abofo a omo ni Nyankopon ne nam enti ye ka say angels a not abrofo no de na omo be penti a kire omo ye ho stickers ni omo be draw a kire no kwa na ye angels ye ka real angels a eni ye de na ye yisu Africa hase no be ye mbu ne de ya so de no somehow angels a ye yisu a ebe ma ye so ye ho atoy wahun ntinu me de metu amanfo nyina afo me nka se bra me ho ana se na emum unya unuadi ana obi a ono so kita bofo a eye meka se local angel ana se bofo a otene kasa ono so tene kasa problem ni ho one ne nkasa se ye hu tigare ni atiamfra mamo ne sa omo nyina angels omo nyina ya bofo because unhu omo Nyankopon na asom so mbe bibi bosom bia ni ho a obekum obi a nipa no edibim so odibim pa na bosom akum binsi na emu before bosom bekun no na odibim odi for sorry odi for ansa na bosom bekun a watimi akum wo dem kire no ye wa bofo a onbobo nipa bebre honom ntinu even though sika krai o sika bofo a ohwema nipa adwuma ni sika sam ekoso nim da mbeba na yemfa no one after the other sensuo ahonhom a omtinsum angels on wonsum a abetimi apeke angels on wonsum ku ametimi akyerɛkyerɛ ye fa angels on kum nipa ametimi akyerɛkyerɛ angels on bo nipa ametimi akyerɛkyerɛ minim angels am pese ye ka ho asem angels bia am pese ye ka ho asem with Bible ni 6 book of Moses ni Quran na edam nkyɛn ametimi akyerɛkyerɛ sade pasem no ka se wo kan sem bi se de sofo betimi aye no konfo betimi aye menti ase sofo engunsa ba konfo gunsa no na ka se sofo engunsa me no se sofo engunsa sofo papa bia gunsa adantia o Bible say o say gunsa Bible oh yeah sure mama hwe se nno ase o pese numri mama hwe se ma so your spiritual father ma so nim Bible mu ye pa obi so nim sineme mama hwe am se numri 20 afisa ne man shada numri mama hwe me se menya quotation na ma wa na number 28 verse number 7 I say na hwiensa susutua adupan nan mu baako enka dwanten baako ho konkron bia ho hwie nsa a wa hwie no ma awurade enti nsa odan we lodge for dan nsa wo me ba ha bia me hwie nsa no bi ma awurade sa enti e Bible mu say wo ye sofo a e so hwie nsa e ma awurade ye kasa hwie nsa ye wo ode ye hwa de wi ye no nyina nsu ade wi ye wo nsa dokodoko ye wo bebu nsa ye wo nsaden na we osi ahwie nsa enti ye hwe nsa fo ya mabodi nsa dokodoko fanta malt e friend dokodoko ede ena friend nsa dokodoko ena ye wo bobisa no bini pito ntunkum doka ena friend bobisa ana nsa bia yenya free duam ana fruitum no e friend bobemu nsa e category ni nyina ko bobemu nsa ena won sa keka no ebi ne petasi kasa prekonum ni sa we no aha nsa ekeka wine mu
nsa keka no ni nyina gin no ni nyina nsa keka na we ose den ahwiesa nsa we yemfa nya hwie ose fa bompai ma awurade nsa be na hwie de bompai ma awurade ana hwie de bompai ma abosom snap snap but what I say ya de snap ene hwie snap minnim ba bi aboko say me to snap anom minnim se Ghana ha obi to snap nom dia can best but obi be to snap na enima mienu ida say odi ko bompai odi ko jaware asa. It is a Bible. You can Numeri 28 verse number 7. No catch us for hwiesa bompaye. We will also for join back kura san kan wo. It say the snap a bompaye na kasa proko bompaye wia. Ye san twedwan o simpi eti we. Lord for ba bebre a na ombe yo meeting a omko gire simpi we so na fe omotwa mu dwan ho omi yo masom na mabọ mo mpaye na omko. What I say? The person say so for so etwa moja gu fom. Why not? So for etwa moja mi nimbo ni awaye. Ye hwe Luke 2:22 na nka me kan ni previously no. Afi na wabisa ho asem na me hwe me nkire wade. Luke 2 verse number 22 ti ha. O say na won ahodwa na duru sade Mose mra sie no wode no ko Jerusalem say wode no koma awurade sade watworo awurade mra mu say oberima biara obedue yafunu ano no won fra no kronkron ma awurade na onkobo afode sade etie awurade emra mu no ajanguku mienu mmro no mama mienu enti Yesu awo no yewu Yesu no de jankuku kan ho de mmoro no maka ho o hwe quotation we ya Moses time no Moses ka chom say Nyankopon say wo afadwan ba kudwan ma akola no ana say fa jankuku ana bro no ma ema nti bi ho oniska obetodwan oniska na betodwan to abro no ma 50 cedi kura 20 cedi gonya bi what I say aha be dwan de bia 10 million 20 million wunya ene de enti obetu yo tabro no 50 cedi e dey the same thing e dey ma akola no enti no ye wo akora Bible mu e wo se yitwamuja wo sofo no ye wo akora no sofo a nim se quotation we omonka we nye Old Testament to Luke e New Testament ye wo Yesu ni twadwan yitwa abro no ma yitwa jankuku what I say aha enti sofo twa muja problem bi ani ho enti sofo e de ye na ya ye ho akasesem ena ne ye hu bi bia se bone ene de ye hu bi bia se bone enti sofo a wotwadwan no ya minhirawo sofo otwadwan gukunya akokọ abro no ma confirm ya minhirawo me de oba menchen a de wo mini se me hwe se problem no mum na be solve enya akokọ ni dwan ne aponje ni ni ye betwa no eni hia ene de oli se haitano age aboso tano nso ne da ha no ena bochoro anso si dawim enti no hai aponje ma ha so apart from that say the betwa ebe ma wo ato no Reverend Mintwa no what dey aponche emma tano uza honhom no obia odi ochiri angels no obia odi ochiri bi kretiri so bebo ne din o the next week uba anasa dam be sian ba ha no be che yo angels ni bi o bi san din se onka o se mi din yehu uba bibi besi membo nti bi o ha bia ne di ochiri bi chiri so bebo ne din obia ne ade a ompe yo angels ni bi o bi kretiri colors aha bia ne color ope bi o hye ne color me Sunday born no Sunday no ne mama fa wantwim da mbese aba no na ya to aso ekoho Sunday o Sunday born me no nyina ye kwasi fo ana kosu Sunday bofo hwen you can say Michael Angel I friend Michael na oheso opentokwa ana Angel oku ne color ope yellow golden color and ope a yellow and a good color na say sakala bia no ope na emom ompe color black nti Sunday duru na sha de black a onu hu say o attract bad energy nti so for more good energy no na obema bad energy na bia e wo say me ma 10 cedi a bedu metima ma 1 cedi because energy na de nam no enye good energy partnership no any angel no e de mfa odo ne ye ho asem na ye beka be ne ye ka abofo asem so yo asofo a omutwa enwan yo asofo a omugunsa ye next week we de dam we ba no
Met your mom so good quotation kwa be 20 and 30 el Bible. HSC so you good sir. Never kuna me dia ma. Ntu good sir enye bone. Bible say if you ahwesam osoro hema nti ahwesam eye nsa ye polar basin. Nti so polar basin na me hunu bone a oye. Reverend, if I say me so asemi o. Okay. Sa angel so abubo mu din nyina meti mama me angel ba ku bia na ka wa kyerɛ me de angel we eye anka be ya me de yie pa. Angels no dawson. Bi hokora ye nim om din. Ma me nkyɛm papa dum kyedua na no obo ba ku din Ghana fo nyina betu mo no gu so. Say wa akɔbɔ busum din wa. Bi kura wa wonti ni din da. Ye kan unhuru da. Oh book we. A 6 and 7 book of Moses. Nansan shata wale die ya meko dikodi ye. Ene kwa na kan mamja online kasa. Amanko bebrebe tu mo no gu so na we. Yo angels bebre sa pa na shata wale ye. It was 6 and 7 book of Moses. Angel be din no. What I say? Mo am kita bi no last me ka kire mo conjuration of Sunday. Ubi conjuration of Sunday o kan abu sa shata wale pa no ho. What I say? But ye can't who because oh win say a no correct. But Edison does soon or more does baby. And me for instance, Monsieur Sunsun Sampa, ye busum be crow maintain dinda. This why a bonny digram say, eh, honestly for him. What as I feel now quite research a call baby. So your angels of Bible angels are your bomb din me sure say on be do 5 and 6 cry. We do her na yamebo for Angela ye nim no Michael to atwase no so sa na Gabriel koda no adi kire we na Angel Raphael na asa ye said nya angel bidim mbo say we apart from so kita book we no not like ye before so ye pa disua it's so musubo na ko bo angel bia di say kulom we all the same your 7 archangels so eno no unless some time na you treating say you 27 archangels no e chiro bia de ope de ompe de uchiri de unchiri sa ne masane manema na mom angela e bia ne u say Ghana for piska entinu angela na be de jo kwan no mammon angel bi your friend mammon sha ubetima chame de oye kakra sa angel we no we angela ana bofo a oboa emanipa di e wa brabom lord for naja omo boa me amame ko hu nkohia angel kohia no asem kakra na mammon no ono boa emanipa di e wiase na juma no so oh we are no akoka di ni kwan so ka tum framam yo mammon no de oye ne say obo manipa di enti ye ne ho ade de ma bi ho a ye wona kwankyera nkasa e wo honom a ye di manipa na ye wo se woni no e konante e wo honom ba woni ne konante ne de enafom but ye ne ho ade ama o se giko no so we adwuma nko ade a surely you are going to prosper ye die ye nyine ntimi nyi te se cheda na kwam despite na se omo magigi om din pan fo so ju din e bo adi dwen ntinu omo magigi om din e bia ba wo so no de wenya besi ufie 3 rooms hall kitchen toilet anya oka bia ko adwuma ba de wo so badwo no surely you are going to get it but what am I say so your angela e friend no mamona oboa ofa buku ya owom no so beboa am watinye di e wiase nti yo mamono ho no na adwuma o ye ne say nipa endi e wiase wo de ba ye kan mamu ha ye wa honhom bi se penya oboma nipa yeye ye obi ti se mamsanka bi oboma nipa yeye ahonhom no bia na adwuma e be we mu na me bom di no o me ahonhom purposely for money ye oboa me ono so o ye honhom o ye na nanom na atoto mu saa di no nti omo boa nipa edi be omo nyina ye adwuma hye mammon ase won say da me kire no so wunyenya saa angisu ebia eboa wo na won so obra botimi etumrika nti mammon de so wunya obi okita bia mane mo na won so fadi ye owi ase go without mammon no fine betimi aye die bet ebia na ade na eboa mo aye no na oyeweke under mammon okay reverend
Saa mama ya waka na asemi ubetima mama angels mienu bi wo ho a ene so betima ka mo ho asem kakra bi a kire me a. Okay, your angel be the same. Angel Gabriel angel or messenger yen na no be focus set yam frama ona yedi ni susu angel Gabriel ono no or messenger ye me fan so ye boy ye suma no call no oba na fe ba bia tama ye be wo Zakaria on ne ba ye obegina ma Elizabeth ni Zakaria o John the Baptist ono aso na di Samson ebre ni maame mu ono aso sa na di Yesu nso ebae what I say nti ono de oye Angela oye messenger no ho den ono no oba yasoma no na mum minti o Bible mu na min kan book bia ngohia say angel bia kontokwa ye friend Gabriel beba no na yasoma no onto ono no ye fa ne say boy bia o ho a yasoma no ma bibia koyi what ma say nti ono no ho asem no na you be to say Raphael ono oye adwuma fam framam ono ohwe yare ba bia yare wo bia na angel odi hu dwuma Raphael ono ohwe yare no ni saa ne manema no obi yare a ono a nyema bia ni nam frama bia no Raphael na yesa adwuma no but ba healing say yen sanipa yare nso a ono so sabofo no we very powerful otimi eboa emanipa ehoto no obi ti say Michael say no eba niema mu ye din ni ntokwasem ni asemato critical pa no Angela oba bitimi atwaje no Michael obi eso so kun ni ntokwa ana problem kesi bi ato no Angela obitimi abitwaje pa no Angel Michael mamemfa papa dum chegi ade ntwim aflos from those Pharisee ono nso omo nyina ya honhom be omo no omo ni nyame afa omo nso omo ni bonsam afa nti omo pesikan chance a omo de beko nyankopon anya omo nko omo doso no go kai buku ya bebrewum ti asofo no nyame ye wadom na se wonsa ka bibia na na wawie nti no omo pesikan chance omo de beko nyankopon nchen nti nyame ye wadom na se wonsa ka bia na ne jada so na oko na sa ye before bi ni menche obebo ba ko bi din ni mukafiri ni aya ntamfram ni hwan mu onu nso mi kondemo bia on na akohia unhia e on na se wakohia omo unhia omo ntinu se wakohia omo a eyo no anasema what I say so your angels ni be brain nti so because wako angel gidin say angel say ya fine and dey you asem muru ban sana meja oboja na makohia me na meja mu akonso a ayi ye wo ye nananom nyame pa kwasiada ebay 15th September we kwaside ye nananom ma usu nyina angels amu nyina beba fie enti 15th September kwaside adewe no ye lodge fo nyina beba techiman ababedi ewo hasenum babia minuti ye na omaba be ma nsamanfo nsuo ennua ahunni aham nyina aduane na ye twadwan agunsa bompaya ma yadwuma ni sikasem na bibia koso kama ede amai entinu ye hwede nyankopon be what ma say na surely o say media for no so ye ba na ye be fa information kakra de kwa bonten lord for share ye media for asem sana ya asomte onse African lodge na lodge mun min kwano mayimani so eni kwan say camera to bi so aba lodge this say every nipa no pese oba na obekasa de a yensi ni kwan but so far as MP4 ahemfo ni MCs ni mpanifo bebre no bia ofere ena anya fere krampo na omote se nipa asumasi we o lodge ni a o asamaba me de maburu nso na tware ena me bodaru se me nka se bra me ho na emum ba bia obekwa ho beto bia no ko na ho ntimi nto na ja ye chiriwe ni ye bibifo ye nyaborofo what I say ye nya de ye ho betimi atoye na edi atuyi bigiri se nu mbeboe. Okay, Reverend, meda wasi pa ba asra kwa mpese mi bisa my last question bi senka hawa problem ni but any so ya come ho asem nyinai pese mi bisa wo say asna betima hu angels
and another na bet me who say when na ye angels I just say we a spiritual person na well and yes how you spiritual person kwa na bet me who angel say carnal person be spiritual person and dey so wonana wona say o say me fie me niapani ye komfo wo busum ni nyamfa obi enti saa nipa no o busum no pen no o very carnal a won nam ho be busum ni ye siri so probeda ni watire abia kire say me busum azumasi na ma be fa saa tem no wonye carnal bi o be spiritual person. What I say, the ordinary person with me who angel, I'm an aye, and a spiritual man, you're a spiritual man because who oh serious. You who limit fat open some or a spiritual person or no or didn't who destroy a spiritual person, but who is an angel who has some to say a bayasum can say, oh who did that or do you want some that? What I say, aha, and to know obiat mi uti ho say bia bosom bi ufi na se bosom ne pewa ana bofo bi ufi bofo ne pese wono nante a obeda ne wan di a kire obehu no no so behu mi wa onya spiritual person but so wahu no no so wahu nti ene so ho nti emfa ho ne say oye spiritual person ana say oye ye kan say sunsun mo adwuma ana wonye sunsun mo adwuma obetime hu angela mana yi. Okay. Made I say, Reverend, I was our same way Nadia Breme, or Efa Angels way hono. But as I be kono betima kan se mienu miensa bi afa tie for your betie afa kodie e wo kodie TV so ya nke be ya me de yi. Atempa mu tie kodie TV afutu amede be mu nyina ne say wiaswe e yaba no nkwa na fu ma me yembae mu ye mienu kura mo na mu mienu nkwa na mbae nkwa so na beda wadaka mako be hayi a ye bedu amfini a yeshi amfini ha yeshi die adwuma ye kakra sunsunsem kakra adwuma bia wo ye no enyi sunsunsem firim sa oton ade wo ye adwuma wo nya adwuma enyi sunsunsem firim wo adwuma obi adwuma mo ye mo ankasa mo adwuma de kura na mo ye sunsunsem ne kese na de bo adwuma ho ban se de otie bia no ahobambo first bo ho ban obo ho ban wia de now wato aso akokọ ye adwuma enti obo ho ban a na lack wia se fa lack nante aha enti no ba now the lack nante a gidi se eno nso bibia be kama e de ama enti no ukoba bi a menko e fasika ba gisika saa de ne bi ni ho enkoye bi da na mum ko se ubenya moa e de ama wadwuma ene osika sem wi ene futu kakra me de ma tifo. Okay. Eda was Reverend Ajay Kodie. Say ya to yensa efro e wo Kodie TV so wetima ba be cho yense mienu bi a efa angels home.